a utie a wo se hwe na ene ya de kese a edi etwa afini mu nyina na na sa ye da soronko kese e wa santema mu firi se opem so ye sa ebo na baso wa masumdwe aba ye nuanom e wo soro ho ntokwa kese esi na nso so opem so de ne ho gimu ene mpanimfo de omo ka ho esi asumdwe aba asumdwe so ato nti ade kese yi asumbo esa ye soronkosin ade bia afi bia ye di no na de sa ema no ebro ade nyina so kraye ye nuanom abrofo a abibifo ekwa abrochiri a omaba diaspora fo esa do mo ho bagimu amena de no aye soronko na hwe yenko ne enko hwe bi tie bi famu asem daachi wo de akire wo ma di machi me enko yo na we de ye ba woni ma we de se woni kasa kakra enchima ye di agorache ebinum ni made kro ye fe na akoside ebinsunim ni made kro ye fe na akoside empese nka wo chire ma manfo hu ade ye fe na akoside ene ne ehie nti a edi akoside ye frame nana adoaje ebo nsafo sekere kwa mai konte hene akwaside ne amane ne amamra yedie no ye de kai ye ho ye nananom aye be mfie mfanse be o hachi achere pa nyenne na yebesua na aboa ma yehunu ya amamre ne amane ya amamre ne amane akwaside eye eda nananom de kan nia ye nananom aye jaye enka bomu odonti ase kroye ne bo hu dawro da kwanye faso yitimi ne ahoho tena ye ka say America for aba ye nuanom ye be hwe ya mamne ne amamre nti ye da ewuran mo ase se won mo bo amangumasuan so akoso e wo Ghana ye sie ne mabebre na afrimu ahunijie ntade hjem maburu ya ya sisu sesie ye sua se se ne emre bi kura atwa mu okwa ne nananom ne etimi kata ye ho pa ye ene so de maburu ye ntade titiru mabawa no aye de pia ensani ya na egu asante ana oman Ghana yenimu ase nti akwaside yedini saa yehia ntade hodo ntimafira ntade hyemu ahodo ame yehu se akwaside na eboa ma ahoho ba Ghana ahoho ba santimamu ebehunu yenuane a yedie ye ntade a yehye yentima yefira ya amane ne amamre yehu se Oma Ghana yenso ye obi ekire wase nanano mase se na de twato ye wurato ne nsafa na bene mpomfo na man ne en nananom en Oma Ghana nyina aba be hye yurani munyam ade twato ni se asante ban ho nananom so ho tiro akwaside ye se na ye se nyame nananom so moe e ma fie gowura mu no ende beda nim yentimi nya timi moa na yewura entimi moa no oso ntimi nko na ni mo abrabom amane amanyina nya kama se basa so a emaye so yekese se ka yura se nyame sira yewura eme ma no so me ne kese danase ya o mo ka o mo hobom ye hye efa ye be no anuane ye be frɛ ye busuafo ye be frɛ ye kromfo ye be frɛ ye nuanom nyina ne ane o matrase ne nyina ya ka bom ne ye dede na ya kai nananom so a omo so ebe ye bi ma ya omo de asantema esi ye ho enti no na esi kwasiada ya fanse adadu anan bia ne kwasiada na afi no ye ya kwasida etwa to afi mu no ene ne
Enti wo hwɛ adeduana nyinaa afi bi ha yedi nkron bi edu na de etwa to eni enti etwa to de na se Nyankopɔn de afi ni mu ni nyinaa kyɛ yɛde a na ne yɛde ne kɛse enti yɛwura so ɛfrɛfrɛ amanfo nyinaa ɛne ne manfo nyinaa ne na brempɔnfo nyinaa bɛboa no na me nyinaa yɛ ma no edi na sɛ obi a ɔbɛboa bi a yɛso yɛbɔ ne hwidɔ enti ɛno ntina yɛde akɔsi dɛ yɛde kan nananom yɛde kan busua bom yɛde kan yɛ manfo nyinaa bom enti ɛno ntina wɔ ha Ade no de adadiana biara me kyerɛ na wɔtwe to so nsia 6 bia na yɛdi ade na ade no na yɛdi konkonwa ade m kɔyɛ amammerɛ ɛne amane egu nsa yɛ bibia na ewi a na ɔhene na ba betena apatema mamanfo aba bɛma no ade tɔkye na so ma ba bɛma no tirinkwa nti ade yɛ da yɛdi konkonwa dem de yɛ amammerɛ de kai na nanom ko da paro no asantefo gidie nse na nanom eba fie ene ha nti ade no ne yɛde yɛ amammerɛ ne amammerɛ sabio besi aduane ama nkonwa no be gunsa na nanom adi nkomo no abɔ mpaye so asre ama oman no ne obia wombia nti di ade de a na sa ne o man nyina ye ne o ma ye ka ye ne nanom di nkita ho na afi so aye mpaye aye bode asre se sabio mo ma ye nkwatente mo hwɛ so na bibia ekosu bia nya kama na afi so na sa ye bra sa o hene sa de tena dwuma amanfo be ma ne tiri nkwa ha nti na ade no na sa ne tie ye hwɛ a emfaso be pa na edebre asantema na se ne bibi man nyina nse da mi chire sabio ye di ya paye anti eye obehuhu mu adwumadi a yedi edebo asanteman se akonwadie no nya hunamani nkwan se de ne huhu mu anti sa akonya no ne ne nananom didi nkomo ne yesre nkwatenten yesre nkoso asempu nto bibia papa bia no ene ye de sre ma o man spiritual exercise ya sabio eboa e ma o man so tumpo spiritual na ye nipa o wiase nyina je huhum di se ne o ma si huhum no ene da di hunamani nti na ye sa ne o man nyina no nti eboa je huhum akwantu ma ne da di wo hunamani pacho de twa to ade no obia na sese edibia na ana yi bi mu a eso medi ade no se na me sɛ ɔhene ne tena dwuma sabi obia ba be ma ne tiri nkwa nto obia no ubetimi akɔ no akɔ akɔkye ɔhene no na ɔma ne tiri nkwa sa na na tie be da asen so das me gidi sɛ wo ho adwiriw onya hu hye de wo yɛ de sa when you feel na de kɛse ɔpem so na mu na hu no ɔtena pakam o chinchim no ho o graphic afna edesa opemso no eye opemso o se nkwa na esuo no ono na dia ponche o wi aponche ma ponche so esa afono no opemso nie wa wo ni sua bi usua bi a no sa dia kire nchirima no na omo so anya bi afirim piao Family hon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya